money to find so it was going to the piano and I'm now quite fine for the brain traditional area now it is shame environment now. Bibia be boko na sumduaba. Yes, dear. Amen. Until the first time I will experience it, I hear seeing and I said, "What experience it be brave?" But first time I made back, I can first not be woke massy. Until or you never could know we had a matimia, maybe.
omo di gu akwam ti yenkoye maame nom ho na ye hwe se omo no ye betwetwe enkomo a Pomacho mama ko aba ma pacho bibia boko Nyankopɔn tumi adaworo ma bibia bɔkɔ. nyame as na pacho e frost Efrɛ me Nana Mecha a oyi akwan. na mecha oyi akwan pacho oyi akwan ni chiom kakra mami Sɛ ɛkyɛn bia mmrane ɛyɛ oyi akwan. Aha, nti na oyi akwan ɛtoa me din so. Ɛkyɛn bia de oyi akwan. na wada room pacho enfa na wo di ade wo Pacho me di adeɛ wɔ Agona Bedumase. Bedumase hema ne me. Na me sa yɛ Agona man hene Gyase hema. so position nye position ketwa o okay enti mama yen hwe wo experience as so far wo be di ade mfie dodo sen Me bedi adeɛ mfie bɛn 6 ni. Me bedi adeɛ mfie 6 ni na me yɛ bretuni. Ya bretufoɔ na di Bedumase akonwa. Ɛna mampɔn so yɛ bretu ɛna di mampɔn akonwa. Enti na kyerɛ sɛ me wɔ fa ne mampɔn hene. Ɛna me maame so ne mampɔn hema. Na me maame ankasa so ne Agona man hema. Agona man hema enti na yen hwe eba no ene amamre ene amane a ekoso efa eya ahinsie ya from beginning to ene ewie ya yekase minim so experience bebre da wakwa ahinsie bebre da it compared to the wakoda ene the difference is been Different bia enim amamre ne amane ekwa so a nhyehyɛ ya na eguso a yɛyɛ no difference bia nim amamre ne amane ekwa so sɛ de meka ayɛ no eno akwan a na yɛnam so a yɛyɛ no enti de asomdue susu wom gidigidi bia nim ɛda bɔkɔɔ sɛ yesi wɔ hene a na yesi wɔ hema na sɛ asomdue wɔ mu sɛ ya me fi sɛ ɛyɛ boa ɛma ahensie no kɔso na wada roma then ne besi ama yesi wɔ hene bi e de atena akonya so a e de menti me ho asakasa kasa ye ne ntokwa e beba sɛ wani twiase akonya die ensɛm bebree wom abusua no kura wofiri mu kura no a yeyi enipa ba akɔno de na sie no kura no ka obi nya ya nkɔ no so tie no so kɔfa nsɛnsɛm bebree ya dɛ ɛbae ana akonya no so de minim no sɛ ɛyɛ nipa ba akɔpɛ ɛna bɛtena so fisa akonya na ɛyɛ ba akɔpɛ enti akonya moyɛ dɛ kura nipa ba akɔ ɛna bɛtena so ti me de aka me nko ade a ka nipa a otwedi ampo Nyankopɔn tumi beyi no ne nananom tumi beyi no na yɛ nyinaa yɛ bɛpene so no ma yɛ nyinaa yɛ mfa wɔdɔnta n'akyi na ka bibia nyɛ bɔkɔ ye da senti sabre ni ye twɛn ɛyɛ da sebre na ɔno so aba na afi ni sɛ from ane ye kwa ahemfie ho nti ho ne ne bɛkɔ so wɔ wadaro sabre de minim sɛ yɛ de da sebre bɛkyea ba bɛkyea ne mpanimfoɔ ama na se bibia kyerɛ wɔ na ne mpanimfoɔ so ase bibia kyerɛ no ti ye wie a ne yɛ kwa ahemfie ne akɔtena se na yɛ so yɛ nyinaa yakɔma ne tiri nkwa na yɛ da se nyame ntra ho ahefo na kyerɛ sɛ ɛyɛ nana ana ɛde ne nsɛm atugya no ye bɛkɔ ye nana no ma aka ne ho but ye hwɛ ahefo sabre no ɛyɛ da sebre ɛba eti na bo hu sɛ ye tututu no ɛkɔso ana afi no ɛyɛ nananom so edi anim ɛde ɛba nti ye twɛn na afi no ɛyɛ da sebre aba
ahwɛfoɔ na kyerɛ sɛ saa bere no ɛyɛ ɔdehyeɛ ɔsɛe ɛɛba aba abɛsoa in abɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛwɔ ha sɛ nti no na ɛyɛ Hwɛ Wiase TV yɛde brɛ mu ɛyɛ live and colour nti bɛhwɛ sɛ ɔbɛhyɛ na afei no wode comment no ato hɔ ɛde ama yɛ na kyerɛ sɛ mohu santen a ɛbɛn a na kyerɛ sɛ ɛyɛ nananom ahemfo a ɛwɔ ɛyɛ Mampong traditional area ana saa bere no ɔmo ato santen a ɔmo nyinaa ɛɛba nti no yɛwura edim ɛyɛ ɔdehyeɛ ɔsɛe bonsu so edim abɛperforme ɛyɛ no rituals na ɛbɛperforme ɛyɛ no rituals ɛwɔ aha sɛ nti no santen no ɛɛba. Ɛyɛ October bosome atwa mu ana ɛyɛ yɛn nominate ɛyɛ ɔdehyeɛ ɔsɛe bonsu so after nomination no a ɛwɔ sɛ ɔbɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛde kyerɛ wɔ aboro a ɛyɛ yɛwura ɔsɛe bonsu the second ɛda ne benkum so ɛwɔ April bosome mu nti saa bere no ɛhɔ no ɛkɔyɛ awerɛhosɛm but ɛnnɛ no yɛsoa indi a ɛyɛ sɛ ɛno no akɔyɛ anigyesɛm ɛde ama ɛyɛ Asanteman Mampong to be precise Mampong to be precise because ɛyɛ Asante Mampong hene ana nnɛ yɛsi no yɛde no yɛtena ɛyɛ akondwa no so saa bere ɛyɛ ɔdehyeɛ ɔsɛe bonsu ana ɔba no kyerɛ sɛ adagye ɛnni kwan mu koraa nti mo sɛ camera no ɛde capture ɛde ɛwɔ saa kwan no so biribiara no ɛrekɔ so ɛwɔ ha sɛ ɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛyɛ ɔdehyeɛ ana ɛɛba no ɔdehyeɛ ana ɛɛba no ɔdehyeɛ ana ɛɛba no bia ɛnenam n'akwan mu ahyɛ sɛ hɔ no wote mu sɛ ɛyɛ nneɛma ɛbɛkɔ so ɛwɔ nneɛma ɛbɛkɔ so ɛwɔ yɛ inside hɔ nti na ɔmo ama obi nwura mu no esi camera no ntumi capture ɛwɔ hɔ nsa bere no yɛde bɛnenam abɔnten ha yi a na yɛatwitwe ɛho nkɔmmɔ ɛwɔ saa kwan no so nti saa bere no ɔmo akɔwura inside deɛ a na kyerɛ sɛ yɛn nso so yɛwɔ ɛyɛ abɔnten ase ɛretwɛn na ɔmo aba na biribiara no ayɛ kama. Saa bere no ɛyɛ ɔdehyeɛ ɔsɛe bonsu aba akɔwura ɛyɛ dan no mu ɛde ɛyɛ nneɛma egugu akwan mu mpanimfoɔ ɛka ne ho ɛbɔ n'akyi dɔm ɛwɔ hɔ nti ɔde amammerɛ ne amanneɛ ɛrekɔ so ɛwɔ hɔ no wɔde nneɛma egugu akwan mu ɛde ama no nti after ɛhɔ no ɔbaa no yɛbɛhu deɛ ɛbɛtoa so biem ɛwɔ ha sɛ nti view yi ɛyɛ abɔnten ana saa bere no yɛn nyinaa yɛwɔ a yɛretwa ɛde ɛma mo
abɔnten coverage ana yɛtwa ɛde ma mo nti bɛhwɛ sɛ wobɛgya comment no ato wɔ hɔ ɛde ama yɛ respectively na yɛwɛdi nti yɛbɛhwɛ sɛ wobɛgya comment ɛde ato hɔ ama yɛ na ayɛ saa bere no ɛyɛ Asante Mampɔ mahene akɔkɔwura inside hɔ sɛdeɛ mede kankan ne hɔ no obi anya allowed sɛ wɔbɛkɔ no camera nothing is allowed there so yɛn nyinaa no yɛtwɛn ɛwɔ abɔnten ha nti no mopie ba na ebihu deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ hɔ na afei deɛ aka biara no yɛde aba abɛsɔ mo some security no very tight ɛwɔ camera no ho voice no ayɛ wild ɛwɔ ho sɛ no camera nti no saa bere ɛbɔ mpae sɛ deɛ ɔmo yɛ wɔ hɔ bia no ɛbɛyɛ successful na ɔmo pie ba na yɛsusu yɛhu deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ hɔ no saa bere no yɛn nyinaa no yɛwɔ abɔnten yɛtame kutu ɛwɔ ha sɛ yɛtwɛn na ɔmo amba na deɛ ɛwɔ hɔ bia no deɛ ɛtoa so bia no ɔmo de ama yɛn saa bere no deɛ ɔmo kɔyɛ wɔ hɔ biara no ɔmo awie nti no ɛyɛ ɔhene epie aba ɛtoa so ɛde ama mo deɛ na kyerɛ sɛ amammerɛ ne amanneɛ no akɔ so ɛwɔ inside hɔ nti no yɛkɔ akɔhwɛ ɛwɔ ɛyɛ kyinkudua no ase deɛ ɛbɛkɔ so ɛwɔ hɔ nom nti nnɛ no nyinaa no ɛyɛ ahensie a ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ Asante Mampɔ a ɛyɛ Asante Mampɔ hene a ɔmo nominate no ɔmo select no sɛ ɔmbra na ɔmbɛbu ɛyɛ Asante Mampɔ man no saa bere no obiso akyerɛ ɛyɛ ne manfoɔ nkurɔfoɔ ne ne mpanimfoɔ ɛwɔ ɛyɛ saa kwan no so. Wohwɛ Asante na ato yi a na kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa no ɛyɛ ahemfo na saa bere ɔmo nyinaa no ato santene a ɔmo ɛɛba.
Santina atu ahemfo a ɔmo wɔ mampɔn traditional area you know ɔmo ato santene a ɔmo ɛɛba. Sabri no Asante Mampong na Sabri no ɔmo no ɛɛba no Asante Mampong ahene ana Sabri no ɔmo no ɛɛba Leslie Nkansa Osebo so the third ana Sabri no ɔmo no ɛɛba and mo camera view na na choice the new elect Asante Mampong nominated no Asante Mampong hene ana Sabri no ɔmo no ɛɛba ɛwɔ saa kwan so. Mr. Leslie Osaibu so na Sabri no modern eba na after swearing in no ana yebehu edin a obepeke na edin a yede ebefore no sisi for now na ye nyanya edin no dia natural say Mr. Leslie Osaibu so no ana yede be man no compem say ebo akopeke edin no na ye hu edin a yede ebe man no ewo say kwan so. Muti voice do what you na na efatao na
ahwefo sɛdeɛ ɛde masi kɔ so a ase tututu de kɔ so a ase ɛnya asɛm ketewa koraa wɔ pressure de a wahwɛ de dɛ pressure de bɛba ɛyi asɛm o nti ne nyinaa no ɛka amammerɛ no ho wate asɛ tututu no ankɔ so a dwumadi no 8 million dɛ ɛndi mu sɛ ɛwɔ sɛ yɛde a tututu no ɛkɔ so nti saa bere no ɛyɛ Mr. Leslie Nkansa ɔsɛe Bonsu the third na saa bere no ɔmode no akɔ kyerɛ ɛyɛ ne mpanyinfoɔ nti yɛtwɛn na biribiara awie kamakama na yɛakɔ ɛyɛ ahemfie hɔ abakyɛw dɛn na wɔ nea mewɔ ka nyinaa ne sɛ anigye na aba Asante Mampɔn ha sei ama yɛnya youth no nyinaa yɛni agye sɛ Asante Mampɔn so yɛn so yɛnya obi a obedi yɛ so ɔhene ɛyɛ a ɔn so bedi yɛ so yɛka sɛ yɛni ngye a na yɛtwa ntorɔ yɛni agye paa ɛwɔ Asante Mampɔn abakyɛw free o me ankasa particular deɛ me abunu ni ba ha ya na me ba me bra nti on sɛ ɔhene wɔ kurom a ɛma mbu ntuo ne nneɛma nyinaa ɛdɛn ɛba kurom nti woyɛ adwuma koraa a wotumi ɛdɛn ɛyɛ so ata sɛ me abunu me firi nkransa bra afei ne ɔmu nyinaa yɛ abusua na otumfoɔ koraa mpo no sɛbsɛb ne ba ne ayɛsɛ nkransa hene nti yɛn nyinaa yɛayɛ dɔm baako ɔmo nyinaa ba ebe support say nkransa yebetuma ayɛ yɛ hene ne otumfoɔ ototo yɛ nkran Mampɔn hene na ɔno so wom na sɛ nka Mampɔn hene bedi ɔbɛba aba bɛ sɛ bibi si wɔ nkransa ɔno so akasa ewom owu yɛ no otumfoɔ bae otumfoɔ ba no bae so what I say or by ebe bibia esi a omo wo ha a yesi ne nyina omo wo ha omo hwe se bibia be de ebe koso ayemfo bebre wa se na nananom omo ya de bebre omo ama Asante man amamre aye de aso anipa ate yɛ da se enti natural sɛ deɛ ɔno nso so ɛwɔ ka na ɔde ama yɛn no na yɛbɛtoa so a ɛne ebinom akɔ so a ɛdi nkɔmmɔ ɛfa ɔmo experience amammerɛ ne amane a ɛkɔ so yi na ɔmo nso so atwerɛ ɔmo adwene ɛde afa ho nti no yɛkɔ yɛ maame hɔ na yɛde yɛ maame akɔ kasa oh, me bibi aboko de. Boko keche. Abacha fa. Ye friend Auntie Efie Champoma. Auntie Efie Champoma. Abacha o free. Biba chom fi Asante Mampɔn hwidie. Asante Mampɔn hwidie. Ene no ye si wo hene e wo ya Asante Mampɔn ko tue mu ase. Aye ni kasem, aye ni jesem. Bitimo so obi ani age. Den na wo kafa ho ma me. Oh, I am ni je. Me sister ye ohima. Mampɔn hwidie hima. Nana Kofi Asamoah. Ona ye ohene wo hwidie mu. Nana Frampong ona ya hima wo Mampɔn hwidie na yesi Mampɔn hene na yesi ye baby because say ba mommy wo ba ye experience na to say enema e koso oh ni jenko to mu amamre ni amane na e koso na den na wo oh mini hweka eni nyina ne say ni gie na yo me that's what we that's the part I force the nema esi ekoso ase no say enye fedi agokra
ahanom ayɛ sɛ butubutu ahanom ayɛ menyamenya paa ɛyie na yɛnhyɛ na yɛ brother bi ɛwɔ ha sei ɔno nso so aba ɛyɛ ahensie nim wata sɛ ɛyɛ ne gye kwan ɛwɔ saa kwan ne so yɛnkɔ ne hɔ no afei no yɛne ɔno nso so ɛndi ɛnkɔmmɔ biribi abɔkɔborɔ Miado para also. nyame adɛfa wo sɛ Femi Kwame Boachi. ɔmbɔkye a wofiri Sentiment point ya. That's what this. woyɛ de hyia wɔ mampo doesn't mean sɛ wobɛtumi abɛdi wɔ hene one day We do hene the beer bit ba be do hene. We be bretuoni. Bretio. Nti then na ɔwɔ kafa dwumadi a ɛkɔ so ɛyɛ ahensie ɛne dɛn. Oh, the mechanic say emra ira ɔsɛbɔ nso free mu no. Afei na me chado ira stage 2. Etime enam no so ɔhema no etime yi enye obi a ɔbɛtoa ira na ɔsɛbɔ nso dwuma odi so. Then na we are dwuma di nyina ɔtu hwa di na ɛkɔ so a eba be start ɔbɛsuan na ɛkyɛ ne man na ɛsɛ from there no yɛ hu deɛ ɔnso bɛtuma yɛ aboa Wakɔyɛ ɔdehyia yi deɛ menim sɛ wonim amammerɛ ne amanneɛ bebree. Nti beginning no yɛba ɛyɛ kyenkodua ase ha sei ɛna nneɛma ɛrekɔ so amammerɛ ɛrekɔ so nti yɛhu sɛ yɛde ɛyɛ ɔdehyia ɔsɛbɔ so ayɛ dɛ akɔ hɔnom ba beginning no ɔde nka nkɔ ɔdan bi mu wɔ ha sei ɔde ama obi ankɔ so from there no ana yɛde no akɔ ha sei ɛhɔ no hu ne sɛ dɛn na ɔmokɔyɛ wɔ because menim sɛ ɛnyɛ first time a wowɔ experience ahensie ɛwɔ kurom ha sei nti ɛhɔ no dɛn na ɔmoyɛ wɔ the mechanic say be odika ko ran no no ɔyɛ abrewati a nti ɔno ewura ɔm ko wura ɔbɛbi a sɛ odika wura ko kunsa kyɛ na nanom na wɔsrɛ kwan asana wapa ansi aba beto no dwumadie so. Yes, and the first rituals I will perform ɛyɛ hɔ no. Oh, okay. Now it's the first amammerɛ ɛno no nti patro ha sei no then ɛkɔ so wɔ ha sei ne so. Ano de obesuan akyerɛ ɔman no ɛne meka sɛ yɛ boarding sɛ na bɛdi ɔhene na wodi kan kɔ ɔbrɛte akɔ srɛ amammerɛ na ɔba awie a ano obesuan akyerɛ ɔman no tane ɔman na obesuan akyerɛ ne man sɛtɛma mpɔman Na hemfo nom ne man ne na hemfo nom ana ɔbɛsɔ yɛ akyerɛ so from a hand they say ɛbɛkɔ ɛyɛ ahemfie hɔ ɛhɔ nso so ɛ ɛhɔ na the subchiefs no ebesuan akyerɛ ɔno so nti ha ne de ɔno nsuan ama ɔmo na ahemfie ɔno subchiefs no esuan ama ɔno so ama ɔno nso oh okay ne nyinaa no ɛyɛ amammerɛ kwan okay na matete sɛ ɛyɛ edin no ɛba no edin yie na yɛkata w'ani na wokɔ ɛyɛ nkonnwadam mu a wafa like bɔ mu kyerɛ me menim sɛ wonim bebree fa ho the ten say your point to say we do here na ma okon kuna dem te kuna obe appoint no na e toss we you do but we dey you say you ras no say of free mu no and two things the thing say bia me nko dem o but di na me wura use na na me use a o utimi fa ne sa ante no na o sa fine what I say oh okay na say this time around you change den nti ono your friend dinner de man ono a if friend no na say bonsu okay na sure say obi o na say won pedi a na ho na wo kɔ akoko to say kunya ntekuna no dinner de beto so say odi an ka say enum de yen fan fro bi say kunya din no e mountain now no e do say bonsu no dinner da no so no eno na no fast so afa na sɛ ne dia nkasa yɛ Leslie nkansa ne deɛ and they want to cut us okay but I say dia nkasa no na osebo so the third na akɔ the second the third na yɛhwɛ wankasa sɛ de daakye bi no obetimi abedi ade ama na yɛyie no sɛ de wotwetwe edin ne modi ama yɛn no daakye bi obe change den no anasa nso obe follow footsteps na oh so daakye bi sɛ ahinde ne betom dia me de me change den no and it depend ura ho a sɛ fan sɛ amamre ne amane kwan so nya wo pen na de betu so say by the nananom ebe show sɛ kofa no ɛno na atase yɛn rap bibia then na wo kafa program ne nyinaa ho the mechanic say so far bibia ekokama because is a eba no pan na eba ya tena wa ntina say amanne ne amamre mu sa afie mayi ye no mane ade asana ohe so yewura ma me ba be dika be chem to no ban no so bia ma biem no be tra say dia obi ma bia asana no mo aba atantina ye je ko je me say nche bia no we free ani akọ anfie o
ɛkɔtɔ so. And I say, I mean, sure. And she said, "Yeah, brother, no, I treat you, Eddie, and my, no, yeah, you had it, dear, I no entry, be a, you had the natural say, you're quite a I feel. I said, there can't you ever a tin, no. Also said there were no moon on the dear, or who say a year, a year of this year, every faster a dear, a year, or say Bonsuna, and now they say, or best son. But obi wɔ hɔ nom a ɔbɛka sɛ ɔbɛsesa no akɔ choose foforɔ but sɛdeɛ ohu no ɛyɛ saa edin na ana ɔbɛ maintain and saa bere no na kyerɛ sɛ yɛhwɛ deɛ ɛrekɔ so ɛwɔ hɔ nom with the swearing in no na afei no yɛakɔ ɛyɛ ahemfie hɔ na ɛyɛ ne staff chiefs ne nso so aswear in ɛde ama no nti ɛbɛhwɛ sɛ wobɛgya wo comment no to hɔ na wobɛhyɛ video no nso so ɛde ama yɛ. Oh, yeah. Just say ɛhɔ no ɛyɛ introductions ɛrekɔ so ɛwɔ hɔ nom introductions ɛrekɔ so ɛwɔ because afei na ɛyɛ 3 of media, mama, uncle. Asante media, what do I want? Media, Hey, for media 5. Nadan Kranyama Hine, Adomia Brahine, Amam for him, and Anam Bashina, Sadia, Ananum, Mampon Jasi, Chidom Ninema Jasi, Humusiano. Sampa, America Cranny, Bridge Ball Mampon. Yen him, as a breast bonsu, Amam Pohine, or Danny Benkuso, Mufa Mania Quaso, ever say Sabi, Asantimera. Yewura ma kwan ema sabe na ama mpɔhema ma mpɔmpanim fo betena se yenhyehyɛ dini na ɔtweda sabe ɛyɛ ne dɔkye omuwie bibia no panyin se ade bi bu a yebo bi pumam nti yewura asantene o ma na ama mpɔhema kwan sɛ wo metena se na onya de srede wo hwem na de hye o se fata so ɔso nananum tuo mu yeye no wo mpa bi mfa mɛkyerɛ no na ama mpɔhema ne mpanyin fo betena se Famani akwan nyinaa so enya de hyebrante de ne kwakire otumfo yewura ma akwan me de si apatam ebre so yewum de apatam nsa ebre yewura ɛhɔ ene yewura etu na chiame mienu sa amani akwan so yemra yemehwe niema sabe de hyebrante a wanya no onsi bibi nkyerɛ mampɔman na owie a wɔntena se na nimpanifo so ensi bibi nkyerɛ no
yɛbu na no ɛndɛ ɛna ɛso ɛne sɛ yɛde aba yɛ a yɛgyina nɛ na mpanyinfoɔ aba sɛ wɔn ba abɛsrɛ nsɔeɛ ɛde ama ɛhyɛbranteɛ foforɔ a wɔn anya no nti nananom wɔsɛm pa aduru afutuo so nti yɛde bɛfiri n'ama mpɔnhene ne mpanyinfoɔ no so akwam ɛna edi kan afutuo ɛna yɛduru so yɛsrɛ mo a dodoɔ no mo mfiri dwom ne dwom na hɔ a yɛduru afutuo so mɔmma no mic ma yɛn Some media for no mo mfiri dwom na nana no nya kwan no mo tumi sisa ne teɛ some mo nyina mo san kɔ soro ma yɛ media no ebe sɛ mo nkɔ soro hɔ ma yɛ mo nyina mo nkɔ soro hɔ ma yɛ okay back get back hello So Juba way. Sure, yes. I don't think that's ya Chido Piao, Rebecca Piao. that's ya Sabre no eju efutuo nti no eye sub chiefs no efutuo edema eye um era that's bread or cyber so the tech natural say enche bia natural say akonya no abenya ne dia enche bia natural say
ɔhene ahennie no ɛrebɛkɔ n'awie. Power on.
Eti saa bere na efutuo na ɛkɔ so no sɛdeɛ ɛdi nkankan no efutuo na ɛyɛ Asante Mampɔn Sub Chiefs no ɛde ma ɛyɛ Yewura. Okay, nti saa bere no Nana ɛbɛkasa ɛde akyerɛ ɛyɛ Mampɔn. Man ne nyinaa te. Yes, Lamo. Monko chile ama ahima no monhwe bi. Modoroma monko na chi. Ana kwasi mo nyina monko na chi. Monko na chi na dua no na ho. Yes, Lamo. Mo amujina ho nyina mon sorry mfi na no wani. Good. Good. Na kwasi mo nyane sa. Afi obi akọ ha ne tima abetire. Nana mama ko na chi no fa na ni mo hwa ha. Nana. Ayefo saa bere no yɛpɛ baabi agyina na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛyɛ sɛdeɛ ɔbɛsuae no yɛbɛtumi anya ɛde ama mo. Saa bere no yɛpɛ baabi kamakama agyina sɛdeɛ ɛbɛyɛ de live coverage no ɛbɛma mo. Saa bere no aduru bere a ɛyɛ Nana ɛbɛsuae ɛde akyerɛ ɛyɛ ne man. Ɛbɛsuae ɛde akyerɛ ne man ti. Sabrina Nana Ekasano.
Sabre no nana extra ewie na trese sabre no oye that's a boy or say bonsu the third. That's a boy or say bonsu the third. That's a boy or say bonsu the third. Edema Asante Mampong. And I said, no, the Asante Mampong almost the Asante Mampong or when I was in our demo or sippy esita. What's I say? Asante Mampong and our hina just say, and Yasam Kitua. And Yasam Kitua and Yasam Kitua. Say nana aso aye wie nti sabre no ye ko eye ahemfie ho na de to aso bia no omo de aka ho amaye de emotional enye ni paketo na wa hase enya asem ketewa asante mampo aye butu asante mampo aye meje sabre no nana aso aye wie na kyerese asumdwe kwan so asumdwe ewo eye asante mampo nti sabre no eye asante mampo enya eye da sabre osebo so a otoso miensa da sabre osebo so the third sabre no Osebo so the third and Asabu no yenya no ewo ye asante mampo program ase anu ma ye nije pa anu aye enije kama ya pejano ye ya pejano da sebre that is da sebre piao nana piao Nana Piao, yeah, natural say, very calm, very interesting. What I say, wow. I had you butu. Hi, minya. Natural say, yeah, that's a boy or say, so the tag. And as I will know, yeah, page and see a concono. That's a boy or say, so the tag. Tutu ne so enemu etuo ne so enebo what I say wow asante mampon omonya omo hene a wodimo omonya omo hene a wosipe esita asante mampon my hene ana sabre no ye de na si akonkon no ese mo obi antutuo oh this year osebo so the time the share osebo so the third oh ini yang pada na na won kwaso oh ini yang pada that's a boy osebo so the third and as I no osebo I try yen the mind so I try yen the mind
Sabre yɛkɔ ɛyɛ ahemfie hɔ sabre ada sabre asɔ awie ɔde hyɛ ɔsɛ bɔ nso ɛtɛ asante mampɔn manhene wate aseɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ asomdwie nkwa sabre no ɔsɛ awie na kyerɛ sɛ ɛyɛ ahemfie hɔ na yɛkɔ akɔtoa so so ɛwɔ hɔ nom. Ahwɛfoɔ sabre no yɛdi ɛyɛ n'akyi na ɔba ɛyɛ ahemfie hɔ no nti yɛde atwere na ɔno yɛne n'aba ɛyɛ ahemfie hɔ nti sabre no ɛda sabre ɔsɛ ɛbɔ so the third asante mampɔn manhene mmoa ɛnya asɛm ketewa ɔsɛ fata nso so ɔsɛ fata paa. Que tenemos. Sabre no ɛyɛ dase bra na sabre no yɛde dɛ si akɔnkɔn no yɛde no esi ɛyɛ akɔnkɔn no dase bra no dase bra ɔsɛ busu ɛtɛ. Wow. Ɔsɛ fata paa. Ɔsɛ fata ɛna o deserve paa. Ɔyɛ bɛrima mpo a osi pi esita dase brɛ no dase brɛ ɔsɛ bonso the third asante mampɔ manhene wate aseɛ. Yeah. Aye. Nana piao. Nana piao. Nana. Nana piao.
Mami when you Japan, and you are Yay! Nana Piao! Yay! Nana Piao! Nana Jotu! Piao! Yeah, Nana Jotu! Nana Piao! Nana Jotu! Nana Piao!
Over Casablanca. Asawo. Ada mi dia to ni eda. Ada mi dia to ni eda o. Ataje Ye. Ataje ye nya ti danda. Ye nya ti danda fowa. Ewa. Ye nya ti danda. Ataje ye dia to ni eda o. Ama ni apa apa ye dia to ni eda o. Ataje ye ti danda fowa. Ataje ene ya ti den je se ne da Santima Mpon ha say no eye ni je nko a ni je nko a esanse ahinie no ahisie no aye kama obia so eni aje obia eni aje disabre no eye da sebre osebonsu na sebre osebonsu the third sabre no Santima Mpon mahine efe di agokra bibia no eye asumtue bibia eye asumtue yes sister wa ha yes sister sister bibia boko de Santima Mpon na dey ati dene enije ana sabre no ewo kromo ati den na wo kafa ho de na wa mba wo hwe yen e wo live so den na wo kafa Oh, asema me catch on say. So what you maybe cry e dey ya no ka say dey be live for TV so. Aha. So mo nya boton so ntina so mo we bi say e na ya Mpon ma ye ni ache ankasa. So mo say obo say 6 o'clock na 7 na. Mo tell TV ho. Ti me go dey class sia Yo, so mo tell sia no mo obo so ade. Na ya ma he ni ti ni ache. Ade mo omanyina odi mo CPA ta Eni aje pa to bi antina se TV ho o so hwe ni so ade eni aje ese ne de Santima Mpon eye ni je kwa papa den na wo kafa de The question program I come papa. Ama Santima Mpon man no say utum ko na dan kura ni je nko a. Yeah, very program is also very interesting. Ya niaje sanse sa asem we ntansi ebisi sana sama enyama bebrebe wa asabe ehu bi da nanso nei amamra ne amamre no am yehu sa bibi owiase e godi asabe seba sunu ko an yehu bi da am mi hu da matiri din badam mi hu da anaduai enama ya amamra ne amane kwaso edi sa sebe sunu babonti mo obi a behu sa seba sunu a e mam seba edi abachi ya da se sabre no da sabre ana sabre no ya de no e ko no what ya say da sabre and no ya pass bia
na ebusua social training so dia na asante mampɔhene ɛna wɔne tua no ɛwɔ ohwɛ ne so a ɔkyakya yɛde ne si so awie te sɛ wɔsɔe ɛde akyerɛ nananom ɛne antanko na wɔwɔ asante mampɔn wɔsɔe akyerɛ wɔn awie sɛmbre ɛna ɔkyakya ne mmaefoɔ ɔkyakya wotumi sɛ nika aho ya kama ewa hanom na edin no nso no eno a na omenti te say yenya nana osebo nso a otoso miensa na te say no new ken no nso no omenti ni edin na